nkyerɛ wo kyɛ wo nsɛnsɛ wo adeɛ bi a wate koraa wonte aseɛ bisa ɛnyɛ sɛ ɔsom obi na wabɛyi ano ɔno wabɛyi ano ma na asɛm a ɛwɔ mu sɛ yɛyɛ ne ne adwuma nyinaa wahyɛ ketee sɛ ɛnyɛ ma ho ɔfɛ nti ɛna tumi no a ɛda ma mo no nnipa no ɛna apan ɔntumi ne biribi ama mo sɛ momfa so no enti me m'adwuma ne sɛ ɛnɛ sɛ mehwɛ sɛ abaya soafoɔ nyinaa obiara bɛyɛ n'adwuma pɛpɛɛpɛ akɔsi tɛni a president pɛ sɛ wahyɛ bɔ no ɛbɛ mu enti ɛwɔ ɔmapani aso ɛyɛ no adeɛ bi ɛfɛ presidential delivery unit a ɔtɔ kasa no woka ne saa ne kyerɛ sɛ ɛbɔhyɛ bi a ɔmapani ahyɛ biara bosome mpa ho biara ɛsɛ sɛ bɛhwɛ ne yɛhu sɛ adeɛ no a yɛka sɛ yɛyɛ deɛ gu so yɛ ana enti yɛkɔ ɛnima nkyɛ ɛwɔ a ɔkɔm sɛ ɔfoɔ bɛfi presidential delivery unit hɔ aba na nananom sɛ bi ebi ana DC ana minister bi yɛ bibi a wɔn ani sɔ na nipa na deɛ ɔyɛ no nya deɛ a ɛyɛ abotosɛm na mo ebi ana nso nya kwan bɛka nkyerɛ wɔn apani nti ɔsoma yɛ ba wɔn nan so a bi saa wɔ hɔ a na mo de ato yɛ ne yɛ so yɛ akɔsi na asɛm sɛ wɔ ekɔmu nana se ɛkwan wɔ yɛ a wɔka ase yɛ yɛde afa ha nanso wadaro ma anka ɔde fa ha anka bɛkɔ enti nananom Ghanafoɔ anuanom a ɛfiri Prema Ntɛm ɛnɛ dɛn ɔmapani sɛ namammuo no ɔde ba mo no ase na biribiara a mohu wɔn ho a m'ani ngye biribi nso na m'ani gye nso a mommɔ n'aba so na mohyɛ ne nkuran sɛ bia yɛmman bɛfa ne ntim apɛ so a ɛda mo ase na mohyira mo